De aseda na ne ba basa de asarekuo asɛm ato w'anim sɛ aberanteɛ bi aka ntakɛseɛ agu Pakyi Nɔma One hene so sɛ Asarekurom ɛnyɛ ne dea na Asarekurom sɛbe ɛyɛ Petom Petomhene ɛna ɛde bɛsom o. Ɔse sɛbe wo Petomhene nti baeɛ no ne ba basa ka kyerɛ sɛ waka ɔka ntam mu ɛna sɛ obi aka ntakɛseɛ sɛ sɛbe Petomhene dea deɛ a Ana ɔsɛ mo so sɛ bi nhwehwɛ mu? Ɛbaa so ma no ɔde bɔɔ so na wɔayi mo ama deɛ na ne bɛto wɔ na sɛ ɔma nipa hwehwɛ mu na ɛwɔ sɛ hwan na ne dea ɔna bɛduru ɔno nyina wɔ ha yi duru hwan na di ka ntam no ɔbranteɛ na ka ntam no ɔna bɛduru sɛ kyɛw tɛ mu adwene ma no Kantam ne sɛ na bɛkyere sukuu so. Ewura kyerɛ me w'adaworoma. Mesrɛ Otumfoɔ Ntankaseɛ ka ntankaseɛ sɛ, Asɛe kurom korɔ no firi tete, ɛyɛ Asantehene Patomhene kuro. Ɛnyɛ ne kuro na ɔde ayɛ ne gyaase. Nti ɔbue n'ano baabi anaasɛ ɔka sɛ hɔ yɛ ne gyaase kuro a, ɔto Otumfoɔ Ntankaseɛ adaworoma. Fa ma me. Nana mpakyɛw me nso mede bɔɔ so sɛ, Asɛe kurom, ɛfiri tete bɛsi nnɛ, Adikurofoɔ bɛyɛ dubaako. Wɔn nyinaa de som ne Pakyihene nam de som yɛn Wura Asantehene. Ɛno nti wɔka sɛ ɛhɔnom yɛ Pɛtɔmuni a, ɛnte saa. Enti mesrɛ Kantahene Kantakɛse sɛ ɛhɔ yɛ Pakyihene nkuro na ɔde som Asantehene. Ɔno nsa bɛbɛ si w'anim. Pɛtɔmuni na ɔwɔ yi, na mo ka ho ntankɛseɛ no. Wura Wadawoma, Wɔkɔ akuraase mfeɛ bebree, ɛboro mfeɛ aduonum. Sɛ ɔno ɔkɔgya ne hɔ bɛyɛ mfeɛ aduonum, ɔde kɔ akyi no, obiara ɛnyɛ obiara ma ne nsi, ɔno bɛburu. Sɛ sɛbe yɛn nsideɛ no, mo mpɛ mo adwuma adi, ɛma sɛbe yɛwura de kuro no sɛbe na ɔsɔ de akonnwa ma mo, na mo afiri akyiri na woyɛ ne deɛ bɛyɛ a. Wura kyɛ no ɔda Roma. Meyɛ pɛtɔdwie deɛ ɔdɔ wɔ hɔ nom no ne nana ne me deɛ dehyeɛ turodoo. Ɔsɛ ɔde subrante wɔ akonnwa no ho. Sɛ de subrante amanneɛ kwan so abɛduru. Sɛ de subrante ba saa no a amanneɛ kwan so wobɛto yɛ wura anim sɛ sɛ bɛbra wo kuro no bi a Nana Akwati wɔ hɔ ɔfa na bɛtumi ne dea ɛna wura afei no bisa no na wɔka ntam ɛna bɛduru wura anim. Wura Samuel Adaworoma, Ɛfiri 2012 matu saa anammɔn no ara, akwanya biara nni hɔ, ɛna nneɛma nso a ɛkɔ so ne nneɛma a ɛresɛe no ama abusua no yɛayɛ mmɔbɔ ara ma ɛhwɛ ɛho abakɔsɛm. Wotu anammɔn ho anammɔn Metu anammɔn wɔ Mpanyinanapa yi anonomsan na mu pɛn so 2012 saa bɛpem ɛnnɛ. Mannya akwanya biara sɛ menya akwanya na mede asɛm no akɔto yɛn wura anim, Ɔdaworo. Ɔsɛ ɔtu mu na ma wɔn nsa bi ɔnom sɛ ne mu ɔnom wara bɛyɛ mfie du ɔde tu ɔkɔ hɔ ɔyɛ a ɛma no kwan na deɛ ɔkɔ so so deɛ nti na ɔma no ma no bɛgu sɛ na sɛ bɛyɛ bɛduru wɔ Zom sɛ ampa Yom, ɔmanyɛ kwan so. Yom, sɛ tumi deɛ ɔmanyɛ kwan so, wonni tumi sɛ woka nantɛseɛ, sɛ woka sɛ wopere bɛto awurade mu no, sɛ wobɛka nantɛseɛ a, na nsa manya worefa tumi ahyɛ wo nsam. Tumi ni hɔ sɛ wode sɛ bɛkɔpere saa nantɛseɛ no, ɛkɔyɛ saa de no. Nanso wɔfa hɔ adom adeɛ, nanso amanneɛ kwan so sɛbe fam no kɔ sɛ bɛto yɛn wura frɛ no. Nti ntam a wɔka no deɛ, ɛbɛyɛ ntam hunu ɛto ne dua. Na yɛyi ɛno firi hɔ, yɛwura yi firi hɔ no sɛ wɔde kyekye wie a, afei na wɔbɛhwɛ sɛbe a bɛbisa wɔ hɔ nom a, amanneɛ kwan so sɛbe wɔhu sɛdeɛ yɛhwehwɛ mu na wɔdi a yɛama wo. So ate? Yom. Sibɛgye hene sɛ deɛ ɔka no kyi ho aba hɔ te hwɛ ɛna wansi hɔ ɔpɛ sɛ bɛka ho asɛm awie kuro no na hɔ yɛwura hwɛ mu na ɔna wɔde ɔde ama wo sɛ pɛtɔ hene nso so na sɛ bɛne deɛ nso na yɛpɛtɔ hene a ɔne wɔbɛka ho asɛm na asɛm bi aba so ate ɛna obi sɛ ɛho gya sɛ monyɛ nipa ma Yɛwura ɔdawoma. Ɛberɛ a saa as ɛsiiɛ no, me koraa me mpo no, Ewura hyɛ me, ne yɛ woo me. Sɛ mo nyɛ nipa ma seesei. Yɛ nipa yɛ, nipa yɛ ready, Ewura dawoma, yɛ nipa yɛ. Ɔse mo nkɔbɔ nipa no mmra no na ɔbɛsi biribi nkyerɛ no, afei wonya kwan sɛ bia sɛ bi wɔ hɔ nom a bɛkɔ maka. Wate? Ɔno ɔyɛ sɛ na akyi didi dua, sɛ ɛka ma ɔkae no deɛ. Ɔno bɛbu. Sɛ ɔde suban ti yi na ɔmo mɔmɔ de akyɛ wate. Na nananom saa adwene bi ba mo nkyɛn a mo mo nye nto hɔ. Sɛbe yɛwura ɔyɛ ne hyehyɛ yɛn sɛ asɛm ɛtɔ hɔ nom a na mo abɔ nipa no ato agu, mo abɔ nipa no ato agu. Mommɔ yɛwura amaneɛ na ɔnhu adekodeɛ na sɛ ɔka waka. Na ɛba nipa no ba na mo de ne rekɔba na mo de ne rekɔba ɛ mo sika gyidie basabasa no monyae na sɛ mo ato n'anim. Ɔse ne nyinaa ka ho na sɛbe ɛma saa noma ne nyinaa ba basa na mo nkyɛ santamadeɛ. Yom. Yom. Ti na ne kyerɛ yɛn a ɔbɛkɔ pii nipa mmra. Onya dibrɛ no wie na ɔsɔ awie a ɛna ɔgya badeɛ no aba bɛto wura no sɛ bi ma gya badeɛ sɛ nyinaa na kɔtɔ ɔhene aka asɛm korɔ no na waka. Ti ewura ɔde bi ti akyɛ mo a mo abɛ nipa ɛna afa mɛrɛ kwan so na bɛkyerɛ no. Yom. Bɛkyi ewura sɛ sɛ nka kyerɛ bio sɛ akyi ho aba hɔ. Gya biribiara ne bɛto hene nkɔ no mmra. Ɔba no sɛ wo ne no wɔ sɛ kaa bi a, bɛto awura anim na hwɛ aka. Wate? Pato, ɛnɛ ɛnɛ du hɔ. Yom. Ɔsɛ obi yɛ ɔda no nipa na bɛkyerɛ no. Na adwa no bɛbɔ no sɔe a ɔmɔ no sɔe. Sɛ na so bi bɛbɔ aka. Ɔno na bu ayɛ bɔ ɔmo akyɛ bu. Ɛna sɛ de wɔn akyɛ wate. Na pɛ million million bi bi fɛfɛ mbafo wate. So wate. Aha. Ti mo na mo ho no mo na mo ho. Ɔsɛ obi a nkɔmɔ dede ɛnkɔ ɛba sɛ bi a wɔ hɔ. Etiɛ. Nti.